Nti mewɔ ɔdɔ ni. Masɔ m'akoma hwɛ, ayɛ sɛ me dɔ ate akɔ. Nti, nti hwan na mɛware no? Na deɛ mɛware no nso so, nti ɔte me nne. Nti hefa paa nso so na ɔno nso so wɔwɔ a wama me ebere sei? Ei, nti yɛbɛyɛ yie ni. Afefoɔ nyinaa san me ho aware, meda so te hɔ. Nti sɛ ɔdɔ wote me nka de na womma sɛ masɔ me dɔ ahwɛ na akomateɛ nko a na yɛde te me. Obi a ɔbɛba bi ate m'akoma. Wo so a wobɛyɛ me yie no so so a mente wo nka. Ama metie nisuo. Na awerɛhoɔ ahyɛ me so. Na mebisa sɛ, Da bɛn na deɛ ɔbɛkorɔkorɔ me bɛba? A obi asɔ baako mu a na ayɛ yie. Me nkoa deɛ me.